Yɛhyɛ SƐDEƐ YƐKA no nie ase na akyerɛ sɛ gyina pan yɛ di kan pa episode number 1 medin di AC Ɔhene SƐDEƐ YɛKA no nie getting it right. Kasakoa ahorow bi ene nsɛm foforo bi a yɛtaa ka ene sɛ yɛse yɛhwɛ ne yi a ɛbɛboa yɛn san sɛ baabi kakra ɛto sin no na yɛhwɛ ahyɛ ne ma baabi a ɛkyea no na yɛhwɛ atene no. Merekamfo ama wo. Oman this year, Battery, when I used to be there, but me account for my mouth for one worker, no much. And yeah, me a dream, my used to be there. Na yes, me to a dream, Miss my person, and I am a yen nature. It's me come for a dream, dear ma, come for be what it came. I dream I come for my now for one of my business. It's a mom walker, you want to be. I don't know, okay. All right. I don't know, I don't know, Obia Benyabi, I don't there, Obia Benyabi, me pacho, gay out here to way, you shot at the Pacho from Sikamame, I'm from Many so, Obia Sabacandia, no way, one so, what come from Mobi, no beans, one come from Mobi, then yeah, I don't know, and when I'm not man for whom I do my part, it's me. Yɛmfa ne sɛ obi akwakɔtɔ aduro bi na aduro na gye no na wahu sɛ ne yɔnko bi yare bi a ɛbɛn ne deɛ no ayɛ ne yɔnko no na ɔhye o mekamfo aduro yi akyerɛ wo medi aduro yi ho adanse pa akyerɛ wo na nso so sɛ betumi akwakɔtɔ bi megyeri sɛ ɛbɛboa nti mekamfo akyerɛ wo ɛyɛ kyɛn sɛ mekamfo ama wo. Medum besia da foforo yɛbɛsan hyia ɛwɔ SƐDEƐ YɛKA no nie ɛso medamase.